Asantemaso TV. Yes, so mosompa. Nana wapei aye kuma wu bodo mase ahene wono ana waye nana eni fahene wono ye kuma wu ni fahene afai ayo no so be mana bata juma de no echi wono na o si nana anai no akoya mamre de amane awo papa se ade akai nana nom waye juma de we nyina akunsa akai aya mamra ade akai nananom esra womachi taipa samra me ka wo ho na dwumade a wo je ni nyina nti anya enkoso na wochi mu ana wo nyina aya dwenkro se wode Bɛrima ayiyo ne doti ye abahihya so wo sase na anoda kwasiade ye ayini mi oso meda etoso dumiensa nana makonfo nyina aba prapra kwamu aba yimu sonya sanyina afipamu ama ekwamu ada wonom ne duada woto aso akonfo ne benada so akonfo santo aso ana wukuo yi de nana no nyina nana no ma ewo kuma nyina ana wo ma shabata karim ono sana ma shabata karim sana chese anipre aba papa wani nyina fa ekrom akopie mo papa ase na wo de amre ne amane akwa shisha so aba one na kwachichiri kuma wu besro nti wo kɔ no na fade a ɔde kɔyɛ no nti ene no wo kai ne nana anasa besro akonwa one na toso miensa nana ɔtimfo kwaja ɔtoso miensa wono na ofiri kuma wu ha ekwache Bɛrima ɛwɔ fa no no asanteman Bɛrima no nana yanhwɛ bibi abɔ ne mama so te sɛ enkane ayi bi no bia ɔkɔyɛ no ɔde ahayo ena de kwachichire se aka ahayo a wote ase nti wode ahayo ena de kwachichire besro nti besro no eye abia so na ye wo mo abia fra mo bie nti wo mo kɔ hɔ no ena ɔkɔtena hɔ no so nti ɔkɔ na ɔkwachichire ye no ena ɔya wo se me kɔ bia so ate se ɔbɔfo no ɔkɔ anaso nti ɔkɔ ye no na ɔkwachichire na kura hɔ nti ebia so ene besro nti so no wo hu ise ya o kai se wo kwachichi ba bia kwachichi ya wo de ebia so ana kwachichi ya nti Bɛrima uma wihne ne wo fani mpo wo kɔ no ma ne be na chi nana ya ti papa se mabisa ya se ya nyina ya ni kyerem ewo papa ase no eyadien oh just say baby a ya tai ehia a just kuma o ma nyina ho na etira ye bodwa bibia baby a ho na se se ho ya ni ekyerem wei dwumadi abate ba na ya kodi wo ho se se ya kasa ne de ye nyina ye besa ko afa kotra ha so ba se se no ye nyina se kotra kwa na ye kotra ho
what I say. Just say you honor papas you contra ho. And the home. And I you Kodua. You be our honor. Yeah. I better was papa. One and a crony in a shaninsa, on a chrono ayantia, one a chrono attitude chrono and sana. Yebesi or Hene, it's a case of Moa, Kumani Kobe Coco, one in a crony in a ayantia. So what cast one a crony what you chew on? Who from so Jumadia or the book on Hobayana? Yes, who from no Media, the book, or more Media, a book on so Hobay. Why a mania, a henny, a manian coswina, so one day or more henny. Now, you have to say, Nana, no free her. One more Dominic, our papa say. Like a papa, or for flower shy, no baby, I hear, I dear. You can say, Papa, Papa, Bia, you cat, Papa, your dear fashion. There's a quality thing now, I want to say, and it's your honey, dear fashion, a harness, it's a case of Papa, a way of beer, a handful, a bassy, your cup of panenkia, a hot in the carriage, honey, by any beer, our home. It's only a dear nature. But that's a papa. TV. Nana amu apia. Abebio. Wati abebio. O man he. Na tutu ye he no no. Ya se na be ma sum edu ko ne kreche. Emfie dunsun. Nana se ne wo ja be ma kwa idea. Ene na ne sa he nso so. Wotena se enye yi. Enu nti na hu ne hu. Ti aye no an e wo mu no. Ah. Emfie frame abusia pani kwasidufo. Abusia pani kwasidufo. Kumawu aduana abusia pani. Abusia wa ya dia papa ma to hwe che to ne ma nyina ama bi ya kama. O ya dia wo hwe nkoso wa ha nyina wo boy. Edi eja no kwa dia na ni na. Na dia yi ayam eja no kwa. Wo hwe su college wo hwe kumawu kwa. Wo hwe ha wo ba ye nka bomu wa ha. Enti bibia enkoso. Mo so ya damase asantema. Ya damase papa. For Bɛrima Asumadu Sakyi kuma woman na wanya ne baby afro asana na na ba kona na sana ehene ene nana ye ni ehana okita ni tuoyi etu anu ana da so ye sana ene Bɛrima Tweneboa Kodua wa chechi kuma woman sabre ye shama ni mo a wo nu sana statue ana esi wono kama we aya enkaya dum akuma ma brebia woman edi baba so no ma kai woman hiri bia wa chibitri kuma woman esi ho ama kuma woman efa ne nto papa fra ya enne woman nyina ade wodo ene nkabo ma betina kwamu ama emfasodi aba so bebre ede ama wono mom na ya sha sa ehimfu ni nyina obi aba wo cha statute hu ehia ade che wo buo ane enkaya woman wo ade ma wono ehene wabine bia twa hu ehia wiansa na woman nyina e kambom nya
yɛde yɛni akɔkyerɛ mu papa ase wɔnom ana wɔnom nyinaa ahyia na da ne da nyina dwumadi bi a wɔn gye jago bi a wɔn bɔ no wɔn tena ase wɔdi no ɛwɔ wɔnom kama enti ahanom sɛ maka sɛ ɛyɛ center of Kumawu aha Kumawu finfin no enie ɛno nti no wɔn de Bɛrima Tweneboa Kodua asim finfin na wɔn de ɛyɛ nkayɛ dumu a wɔn de ɛbɛkae no da ne da nyina afiri sɛ wɔyɛ sɛ sabaya wɔre entimi emfi Bɛrima Tweneboa Kodua da biara atanti Kumawu finfin ana yɛni akyerɛ na nanom nyinaa atwa wɔn ani ade kɔkyerɛ mu ɛwɔ hɔnom sabaya ɔbɛkyerɛ wɔnom adɔ ɛne wɔ bo a wɔwɔ ɛde ɛma nana ansanna wɔbia yɛ nyinaa yɛka bɔm deɛ ne akɔkyerɛ mu papa asane ade dwumadeɛ no ntoasoɔ ahyehyɛ so. Uraso ngabo mu hene ana Bɛrima yɛhwɛ w'akyi a yɛhunu sɛ wɔhene bi ɛba yɛfrɛ no nasɛ ɛyɛ Kumawu bengu mu hene no na na dua champion the third wɔyɛ Uraso ɔman hene so angasa yɛhwɛ sɛ nana Asumadu Sakyi ɔtɔsomienu ofiri mu finhyia donso enie yɛhwɛ ne dɔte yi a yɛhunu sɛ anɔkwa ɛnyɛ ɔdɔ a mowɔ ma nanka monya na ɛyɛ ma ne nyɛ fɛsɛ na nate aseɛ ɛdeɛ no wɔyɛ yɛ ma mutumi ɛde ɛdɔ na nate aseɛ nka bɔ mu ne ɔdɔ ɛne akɔnwa pa a wɔtena soɔ no nti no na ɔka dɔm no nyina bɔ mu na ama yɛyɛ na yie te saa ɛdeɛ na ɛne bere da ɛdi nti sɛ ɔhwɛ a ɛyɛ Kumawu Uraso adua champion ɔde abakan mu ɔyɛ abakan hene ankasa ɛna ɔdi adwuma no eti mo hu no ɔhene ɔdi makyi a nana dua champion ɔtɔ so mmiɛnsa Uraso Kumawu bengu mu hene no no Yana media kasa de Omega odifo Omega no odifo na so ye sofo ana da so keke me sofo ankasa Ghana ha de obi anim na ye so ye sofo
Nana Jumedia and Anumi AD dear. I think I'm a summit and care for dear. No grand say you were a mamma and your wabos some. Women Osha dear Coswa and Ibra Naba. I Nanakuma Wuhene. Were film. In fact, see the two Abonte, I am funny say. If you ask the Oyanko Dano with that, it's young I abase. Yes, you had the empire ball, and the young one, any Yansa, any Elimuyan Babetan and other witty. The Oba Osha Mamma and Amania, Ecosia, Hiniade. In fact, Mecramaniaji. Mijna Welcomina Hinia Comedy. If it's a head the Alcoswa is a CIA. Where the Bibia dance, you say, a Hinia Yadia, when I couple any John. Sababo Cracker was say, when I couple a Hinimohene, a Rumura, the Tina Mobia, Hanasa Hinia Yadia, a son of me at the Babu Mucrano, David Bedi. Aha, it's a menso. My baby said me Batana on the witty. Na Yana Yababua, Ama, Nana, I come. Tiniaba. Nana, sir. Jumadian Sassan and other Cosada. Yamana, I'm some 4 coin, Emma, Wamu, Abayomunian Comade, and you Musonia if you pamo. Now, sir, ye, Papanoman so for ya. Ever since Sabri, Emma, Quena Mamu, any Jumay, I hamo. Oh, I have a piece. Yatinesa, a Riasino. So, with them now, open fire, a year Juma. And the Dupia Bonte, so now, open fire, a year Juma. Now, I confront a mamma over here, and they come on back come here. I know you're on which dia, or Monso, or Menya, or Mufi said, Elpua, Ama, Nana, Etumadia word, you know, and Kataya Katana, Metino, and the Winama day, Abba, it's the higher, young Shia the Empire, attention, Saka, minimum, I say, I confront them, I come but I now confronting and buy it, Nana, Tumadia, Odi, and then Nana, what free move, Yahudia, in a way, more a year, and Yana, de, so. I bet I don't know what you're saying. Come. Papa say, Nanam Emma, so for person, so Mumadi Mujuma or Jumadian Asia. I can't buy a mother. I can't answer to what. I just say, free to take a soft one and they say, so Babu Mukura, David. I've never seen David in a deep for some work was Lanango. So, yes, Lanango. Etika Babu Mukura, so anybody of Konya. I am Makaima, a soft war, or bonfire. Now, on Maslanango, I had to say, almost my opportunity be say, Kaba, imagine Mujuma de so, Aslan and Anonymous say, and Peppy and I am will be bizarre. No, may ye as of one so, as in Chay, but I was almost on tears, yes, sir. Yanu Mono, so Suyabia said I day, and Namabakona, Yadano, Tiano Moka, it's Ayamon Kayan so. Yano, every cry, but was a papa.
Bɛrima Santimanso TV amane ne amamre efie Bɛrima Tweneboa Kodua kuma wo ma here wani amame mame se wa ponsa kuma wo ma hema ana se media wona ade ato wonani ana se media waje atwa akuni ni ani ntina brempo aman na dikro ba ba tia ya nana amane yakọ sanse yewra Tweneboa Kodua na de ato nani semre ti emprepre de Bɛrima Tweneboa Kodua ne mame se wa ponsa kuma wo ma hema ana se media nananom aje atwa se be prediasa odi Ana semre otu problem po Brian nana Brian enso na te yera Bɛrima Tweneboa Kodua enchen seven periasa ekuni ni amahene ni abrempon ba yera akwaba sansa afai en yera ababa tena bedwam sebi adehie nkoa ene kuma wo mai ma yera seven periasa yakọ wana dia to na ni yera Bɛrima Asumadu Sakyi kuma wo mai hene oda ne bonkom so ana kuma wo sabi enkrokro hye kuma wo ase ahemfo wo ewura batakari kese ade wo ho ekwachi kuma wo mai aba saba ma yera Tweneboa Kodua yakọ sanse wodo wo akwachi ase bempeduasa ye kuma wo mai dia akase obaba tia yera amane ne amamre yanti ase ade ati ase bempeduasa obi duru wo ati se ye wo so no edo so no ansa na akwachi yera ni nyina na bepre mu nkyiremo wadaroma jemu akwa bamna Santimanso ti meba chefa wadaroma ada no hini bi ba mo wo so na ansa na mama na se o try eti Santimanso ne de o try a esi a wo so no na o di to no ko boku no di ko nifa no de ba na se bibiasi ti ene da ba ma so se ti onya na ye ko na kura ene ne ye na yi kase atwa to ina na no mu nyina la try a che Bɛrima Safo Tweneboa Kodua e ko ma hene esa ubisa me ya bada wanse pa na se arafo sade otomafo yi ana brante kwa yi kire yase no obi ba wo so ya wo so ni nyina no kire se we kire se wo kọ na waba ejina wo ma se be preduasa amane ne amamra kwa so ka bibi dia kire kuma wo man ene asantema ne hwiase nyina sanse ye na ade ato ye nie enti amane ne amamra ye toto na sentina se be wu se obrempo wa na mahini bi ba be tia ya wo so do so no ansa na waden sa ba betu yewra Bɛrima Tweneboa Kodua nsem enti semre de yeda so awa wo de wo aye Akyerema Palace ana Akyerema ahimfie yewra Bɛrima Tweneboa Kodua ahim boboa no ene yede wawura yi amane ne amamre twagu e wo fikasie mu a ye fo ye ni enhwe bi e wo ha sei baby am sa ko so me babate na me dia kira me mia baby a wana ye we mami we mami abamna Santimanso ti me pa che ye fra wo se e ke na ba ko wadaroma ade no wasoja wo de body esi so ase kire ne se Asachirane se tete no ebe to nana no wa yin se ai biane ni ewu a ni asoja no na de aduane asi ja so na se nsuo kra mu na wonto so wonto na so de wota Ghana anu ha toro anu bia no aduane aba nkrofo adi wo abedi bia no abedi bia na se adehie na bedi ana se wo abeba ha bia wo bia ai obi obaba ha bia no abedi si a yamane ne amamre bi se ne yentanye aduanafo no wa ye hu no wase e de na wo ka kire wo ye de ye aduanafo de ye de ne hwe ko ajefo ye aduanafo de ntwam ye da ye beda wase ajefo se mre ma me se aduanafo wu a ye soja ede aduane si so na ensuo kura mu na anto se de be ya wona beba no se wo pe bibie dia wo de wonsa ababa betum ma me ye fra wo se
From a squat. Amani and Amabra be saying, no, Yantan, where ye be as a Adriana for Titiwa, and dear Sam, I will catch Adriana. And then I fought there. Omudianeja and the prayer over the Jabaye. It's a Omaneja. It's a soda and strong talk. No, be other baby. That's not a custom. Amani and Amamra said, you catch it on. And I ate Kumawu. I at Sama. I if you very much in what could I am Bobuano. And I ate Chaguano. The same way, Jaya soy and the prayer. You said, Jana for the Mudianeja and the prayer. And the Adriana 4 years in the Abano. Then say, you're Bɛrima Asumadu Sakyi. Where you Diana 4, where you Diana, where you Diana this year. Now, what's your soldier? Now, you may be asking now who's Diana 4. Fire, no, ye now, oh, yeah. Sinanum Biao, 7 produce are almost actually be dear, dear. A man, so almost so, but I guess also actually, I didn't need any boo at Mayura. No, Sakai said, or Monica, someone so I must say, I did the Akabi, so you have everything on where they were. But that was no that. That's what that's for assembly, penny for a queen and intini, a buying penny for school at church, 4 penny for you now, and I have a bit Hanama, and my year very much in a Kodua, Kuma, 1 man or 7 periasa, a Yako San, so no idea to any said if they can catch on. Similar than another baby Kuma and Achama, Hanamodia, Nanamunina, 7 periasa, where Rabatakarica, Sima and Yasam Kuma. We just a dear Atokuma Umayani, now 7 periasa. Enyasem kuma ewa ha December yema me oba penny kuma umahima nana yes 1.5 and you are very much in a Kodua kuma umahene and said you 2 4 brempom and so and I'm praying there wababe abeji adwa na akuni ne ntini na brempom amahene edi kronom aban mu penifo ahodo nyina chia yewuranom ene yeba penny ene kuma uhima enyasem
Asumadu Sakyi otosu mienu na ye ho hyehyaya ne agusu a ya de somo sabra ifiase ye ho samranto a bigusu a motutututuo ane enye omo pane ne ba twemkwama afa etu a wo mo atoto aro aho papa me mo akwa aba asantema suti mede me pa cha ne afra say me ara
your friend say. Alasa Mohammed. Ati etona monso no. Okay, my baby sir, mo frɛ he na baba e. Efe Jagomba. Ayefa. Jagomba. Our region man. This is Sakyi from place. Oh wow. Enti year bia ana Jamaica bia mo. Bia me ne na ekwo. Enti apart from a year, mo tuto baby abi. Oh, me ne na de bebre. Obi ba e bibia, tumfo ba e bibia. Ba bi o ba ko bia. Etu ore di na chi. Enti mo bia no etu aboba. How that they live in a use one answer etu aboba na ga sabe na grandfather. Grandfather na use. Yeah, na ya tuturu. Papa, Asumadu TV. Me janso. Na your friend say. That's how we come for no. Where you come for? Come for no. The global so come for no. Me through no. Who I want no. Eti kume wo no come for no. Yes sir. Sia de bruku. Wo gwa mo nyene bruku. Sia de. Ana me bosu mu ba di pire. Abi ya kana di binya ne wo no akwa mi hene. Wasa ye kuawu. Kuawa kwa mi na wo do hene. Ni konwa ye bi na na ma ni kwa aten. Onwa ni pa one me. Enya chan kura. Ena da ni ya ni abre. Anti amamra ni ya ye no. Na waka amamra ida bibisa. Adentina efiti se yo ba ye nyina akokɔ ye so wani. Na nanu atebe abese no. Adutira akokɔ dutia ma no no. Ede me se ana tini tinu moja no. Anya sami de se ka
Tweneboa Kodua oye kuma my hene I don't know what you pass so and who way nana etnase I want charge and draw yeah Bɛrima Asumadu such a to no kuma my own baby for adopti you come nana ma I want kuma wina aka Bɛrima Tweneboa Kodua ama over the who and the others as so Nana, I brought a family to my dynasty. Father, I'll put on the move. I'm a man, move for dear. I am to my dear, Nana, put on the move. Not just to my dear, about Maria. Nana, I put on the move. Nana, I'm not going to win now. So I put on and I will go. And yeah, I found Mama, somebody such a possible and not to Yamono. And I don't say that I want to do my day as a seer, and I know that was said the yay. I know there, I don't see any social as so. Dama Tweneboa Kodua, Ama, I want for a walk, but we didn't happen. So I'm now. Someone Amanda, Afata, every Sunday and Sunday and few people. Now, you might get to help us. So, let's work us also. I'm going to follow us. Say, one of my dear, I'm a family. So forward here. Was what be our young Papa, what Mama Paisa, your young as and I am another son. One day, you met them son. And I would wife, and I felt crop. Mama, I kind, Bɛrima Asumadu Sakyi. Mama, I kind of come on. What you have money, a book, and I know you are at the first crop. I am a money, one day, I don't remember say, I want, I am fear. Yade you on Asha soap. Namaya Duma, watching your one soap. Yabatana Sibio, if you have forward your buyer, minute time, Yade, you are Cassiana Pa Asha soap from a pack. And yet you are in the Papa to Sosa, not a sada, or then as some Cassia, I'm a charger for your and then I'm Sir, Wakawa, woman, do a Juma, a man, a fair. You might tell us to say, you know, as Asumadu TV show was said. Yadina, I'm a sumo, I'm a our YouTube, Facebook, and TikTok. Then I Asumadu TV. Now, your website, no say Asumadu TV, gmail.com. But therefore, the slow said, go on when you know, they are cheap. Now, yet, I'm a papa, I'm a support. Well, once I will be a moment for how many hours? You mentioned it in a Chagwas and TV. I will bet me a shot. Now, what shall I say? Now, I have a second walk over Papa. What's one the church you mentioned?
Bɛrima baako
Yes, Papa. Sorry, stop. Ashafo, yes, I'm a cover Bɛrima Santima so TV amane ne amamre fie. Semre Bɛrima Tweneboa Kodua kuma wo man hene. Wone na prempon na tena nkonya. A ene almost say wo mon fa batare kese e fa monte so de tena mansan no. Semre nana aputa ni mo. Amane ne amamre kwa so wo hene biara trasia na tena nkonya e be chia no. Na o man ne musu a ono nso so achia na tena nkonya. Semre de Bɛrima Tweneboa Kodua kuma wo man hene chia na tena nkonya. Eye akwam kontire ni fa benkum nyina ana yera Bɛrima Tweneboa Kodua Bɛrima ba ko pa wo bepe mu kuma wo man mu emma na tena nkonya sabe empreduasa afa no no so wode ensa ekoto ensem akwacha na tena nkonya nyina ha ya santima so TV ene de ene ye de bre mu no nyame ya adoma wo kyena yera Bɛrima Tweneboa Kodua be wura bak takare kasie mu wone ne wura eye wote ne ho ana ne nua pani wote ne ho ochirikusi intrama enso so ebe wura batakare kasie mu na se ochina no eye ni pomponso no kwa kogina wochina ene efiada ne eye memenda no enti kakra yi eye na de a yetimi ede baba so mo koso wa na hedwuma de wa Santima so TV no wa subscribe cha no wa hedwuma de yesu so ama wonua ene bi ahye aha ene ede mo nyina mo besi amamre ene manie efie Santima so TV osompa no aha ene yesomo yeda mo nyina amase Ashafo yenza mama kwa Bɛrima Santima so TV amane ne amamre efie yenya ye nimonyamfo a ye nim ne din ye bebo apini ye papa yi ya de nyina ne na twetwe nkomo ne dwumadie ni sɛ de osi no papa wadaro ma ye mo akwa Bɛrima Santima so TV pa cho wudin ne wudi bre wadaro ma na ne di ka me jeso ya oba mididi na na ba afọ dwuma brempon the second a otoso mienu no ne the second na me ye Bɛrima Tweneboa Kodua that they so abahene yeah pia wadaro yewura yenhwa de ene dwumadie no sei na wusi hu no na de kura na kina yenhwa animu ene dwumadie ne ye anyefo no nyina brempon Bɛrima brempon fo no nyina ne ye try say ohini bi ewu a ye free bi try obi afa ne tuo ene ne batakare kese na wahye na ye de atwakro no mahia me hu say ani abrete say de ye kɔ akɔ no saa na ye pepepe nyame ya adoma Bɛrima na nkasa so be hye ne de kese no so atena wokrom a na ya sabe trans se na ewu hu na nwumre ya na se ewu amane ne amamre kwa so Bɛrima ehye batakari de ne kwa so obi ahye bi mana dabi eno nti na nne na ya hemfo na nyina ya hye de nti ochana de obi ahye ono pe Bɛrima pe ochana be hye batakari de ochana de obi no obi hye bi Bɛrima pe na be hye batakari ne ya so ya free front mane a ya bebo na chidom wo bebo na chidom e die yenhwa de Bɛrima na nya yi eye aduanafo nyina ayi ye hwe yewura ye odene ho eye sumenya henanim ye hwe kura se yewura akwamu hene so betumi ayedai aba sampanifo ye nyina de na wose wo mo oh de mi si Ghana man nyina ne se wo mo ye busuafo wo mo nyina ye aduanafo nti wo mo nua na da fom no nti wo mo nyina so mo ba be ka ho na bibia tumi pepepe na ame se niam mi no bi na eso nkwa anya sanka ye se ase nkwa nko mo nyina baba betena ahemfo ne bi aba aduanafo ahemfo ne bi aba abura aduana abura ahemfo no ohene ne ba ko aba enura ne nyina woni ya ne wo ha no nti nyame ya dom a efiri wo kyena ko no ye gidi se bia ahemfo na aka na mo ye aduanafo mo so nyina baba be ka ho aba be gya mo nua no ma aye bibia pepepe ye beda wasena wadaje yewura awuje ne twetwe nso me das pa nyame nhira mo papa ba ko so wo hanom sebe mpreduasa ye bebo apini ye papa ne ye na twetwe nkomo ye na na afade batakari ye hye no a wo dibre ne nyina ye bepe wadaro me akwa Bɛrima Santima so timi pa cho wodin medin ne nana otuo wo ahina champo wadaro ma ye hu se wa hye batakari ni mi sebe ne de Bɛrima brempon ne sebe na tena nkonwa ne ne omuru batakari kasiem ye hu se wo se wura bi mu odibre a wo de wokuma wo me ye enkabom hene
Emma Kumauman, the Bɛrima Safo Tweneboa Kodua, and Kabom Hine enemy. Odaroma and Kabom Hine no yedi pa mani amambere mo mfefe pa obebi mu kakra de amaya nke ni beje. En Kabom de said the din kono sabia song, Cosibro ni bekasa unity. Entina bribia na eyede ayaye nipa yi. Ano ni ano ebefom techemakura enesi omu Kabom ye dwumakura enso du ba bia na ato afa ho kakra enu nti no basa beba ni adente ba ye hwe se ejira ohina na mu otoman a ye bekom ni asiesie ebiem ye dwumade nyina ede nkabom ani mpunto de ade bibia ede nkabom ni mpunto beba oman ni mu na obi ani age mutena ni mpunto ekoso a obi ani je se eyede nso se de mekan ye ni pei no obi befum obi ofum ne ba ye ni asem se we are the for near the Sabe ya impo say a shasa wowan ye ka Sabe ya ye mua wo fo cra name mom no ye say I ye ain't no a da fofro no fatu ni say Nedia Sumja Bentu Nunia and Casa na fed ye na carbon to say a quasa fujuma near qua ama friend in ya nanka mo enka na ye na yako ne akobwa enti medwumadi eno no se asumdwe ankasa ebeba omamu ni nyina na ye nyina no ya ye nipa baako nyina ye nipa baako de wadaro mama memfa konya weso wabeye nkabo mo hene se bempredua se aduanafo doso ayesu ye aduanafo ye ekoba se ebi ntumi ma nkabo mu ni aduanafo na ankasa ntemu a wabeye nkabo mo hene e de afutu kakra na nka betimi de akobwa no no kre de wapeja be asamasu na yehwe se ufi bibi ase a untimi fiti preko pese da bia se weba we yese edu ba bia se yehu abrewa eni abrewa kasa na yetutu anamu bia enkakra akadia asumdwe ebaba ntino ne ka se minim ne awoka se kwan bi so se ntibi ntino obia ntimi emma nemum na enye yegina ayiyo yimu ene yebehwe se hwana yese ana hwana anyese nemum no se bibia kotowia megidi yese obade adom ye ma ye nkwan ye tiase nkwan de yebepe ehwehwemu nan kakra ye de mpaye enso ata akire ni nyina me de megidi yese onyankropon ewo mu a ono bible say ohini mpo the bible can you also ohini mpo akoma bibi ketua bi eda ne nsem odane ne sesutene baby opebia ena odane maneko tie gidie se onyankopon a noma wo wiem a wono mpam enso mo adwane di ono o masukoko fifi no den seden ara gidie se mresem no ye bo mpaye ye di anu na eka enye atuo ne agyan ye di anu na eka no nkakra obema akoma nyina bafom na nia ebia wafom no obehu se ahamanka ne ye se chopa ne se ode ba ode aba na bibia atodi na akoye ntim gidi ye se nyame be koye mo anya ayiyo mu na ye be pensem mu emeresem no nyame na ebeche Ibra wadaroma wo brand me say wo brand bebi batakare kese na mawuram ene dey abrempon Bɛrima abrempon ne nantena konya ye ka batakare kese a munchire mu kakra bi anka obetumi di amaye wadaroma batakare kese ni gidi ye se omu a omu wo munchire mu pa na ede bema wo ba de minim se we ene ma hye yi me hye biem enya atare a ye hye ne daada se me sorry na ma hye ayi aba na ma hye ne ade ma hye Jesus sabe song sabe mpredua ebia me hine ni hɔ ana sɛ me so me desie ebobi kotodwem sabe mabusu apanyi bi da hɔ ana bibi na sɛ mi ankasa mete ayi paso ebe me pa na me ye ya na metimi asenti anya daada batakari a yese yese nam ni brebrem ya bibi atoye ne ye ni abere ene sɛ de ohun ye kuta yatuo ya ye kwa akona ye ni abere enu nti na nya daada de ne ye enso ye so ohun sɛ ni fan efe ye ni abere de enso no ye sɛ amamara ni amane ye kire so enu nti no ayiyo eye ya mamere ya ye
sɛ obi ɛkɔ n'akyi ɔhene kɔ yi efie bɛdu nso nie ɛnso afei na yɛyɛ na yie kurakura na wɔtwe mu nyinaa no ɛda biara ne deɛ yɛyɛ ɛnɛ yi ɛna atrankonya nyinaa ɛhyɛ batakai yɛhwɛ kwan sɛ ɔbɔ adeɛ de bɛdom yɛn na ɛkyina ɔde kyɛn yɛn nso a yɛwura Bɛrima ɔno nso ahyɛ no batakai kɛseɛ ne ade nti no ɛyɛ amane a ɛwɔ amammerɛ mu ɛne yɛyɛ nti yɛyi yɔ no ankasa yɛ amammerɛ ne mu ade yɔ no te sɛ deɛ ne yɛyɛ no ɛne amaneɛ no yɛyɛ yɛwura wadaro ma emu ade yɔ ne amaneɛ ne amammerɛ a moyɛ yi ɛne nyamesom ɛbɔ ɛbra megyina ha yi me sɛ di sɔfo ka ho me yɛ nyame dwuma paa me yɛ full gospel businessman fellowship enka me Pentecost ni intimate me sum nyame paa ya sabe yeson asofodie kura beda ho ma me a me nyanko bat me di sofo me ye nyame dwuma me gidi ye se ekwan a ye fa so sabe yeson me simitrase na me kamensa ebom na me bom paye ekonyankropon ho enkramo ni wotrase na wakwane na ono so bom paye ekwan bia obefa so a wode besum nyame no na enei no me gidi ye se suku adesua ene kristosom ama ya ben ahenie first no ne yatwe ye ho firiwa sabe yeso obi akosuku kurampo na friends o medi hina woni enso enei hwe se sabe abenfo akuniri ene efa enkunya etena so ni nyina ne se ode fa hodie ebebra ni manfo ode mpuntu titiriw ebebra ni manfo first no ye se ahenie ye nkokrafo ana omomute krase na edi hine da bi na eya kwenya megina ha yi sasabe yeso hwe ewiase mu no yebu ya sofo pa mebo a yebu ya hemfo enu nti no ohene na oye sofo na ogina ho na me ka nyame asem kyerɛw se Kristo epe ɛna ye nam ne so a yebehu nyame a na ɔno ɛna nkwagye fini hɔ a ɛnkyerɛ sɛ obi kanyame sema na oye sofa ontimi enso ne hine udi ma ne yeye de hia ne se obehwe ekwan obefa so a obeye no ntimi baayi enoma bi wo ho a ne fa kwan bi so na nkakra kakra kire se oh anka we yeye ni se anka bebo we ni se an na bebo enya fiti prekope na ba be condemn se oh ensa go enye eyampaye ensa go me depend cause them ko awrade adidio enso no mi hu ni ensa go eye apaya omunso eyi ediama nananom yegidi ese nananom ebo ye chidom yade yomu a ye no ye nananom bo ye chidom entina nya bosomsem nya bosomsem abosomsem ye nananom no ehwan na enya nana bi na ewo no hwan na edi entina ye yi ene ese ye se ahini ni ade eya abosomso de ene ese bi nipa kura wu ene se ne ye go through no eyi yo ayeye no mpo yeye ina sango owi no ni akata ne so ni akotu amana ne de na hyem eden ne nti ane eto ebo ase yesu nipa no ye hwese yedi na wotweda yedi adaduanan ye beye na yie ye ya ya num sikasa ni ade de die nti na yeye e wo senti bi nti anya abosomsom nti mi gidi ye se ase nyina ye hwese ya hemfo ya sofo ye de nidi ese fata e ma wo mu ne nyina kan aduabom ne ehu se de ye bia no ewiase ade ye nyina ye som o awade mu a wo som se ekunu ana yere o som se eja ana ena the community ya som bibia ye yem no ya sorry ya som ye nsuku ya kwa ya som adwuma ye som nti wiase nyina ye som ya henie de ne ya bayi mi firi nkran na maba me ba ba som e betena kosi kwasi ada meko me ba ba som nti ya de yo nyina no ye som ye beda yura asene wadaje a woje ye ne twetwenko menso medamo asemomo enso se mama akwanya mo yade ye hwe se stations aka enso no ebeye ni sei no mo age enkyekye mu se be ya da ne da no ye de adesua ebre omanfo enti mo nso ebedamo ase se mo de echi aba dawase Asantemaso TV, yes, so mosompa.